de na kyerem so e wa manwese mu na sabre de he NDC amanyɔkuo no omasam na aba we na ba bedane ayetwiapia anase bi enam kwabra no sɔre ɔfa kan wa bomadia hwambi na se dananum wo wi ni se ya atwatwe ɛfa nansane nem hɔ ɛba beto dwa se o ɛne NDC fo so ɔman nsakyeraye ɛwɔ Ghana mrahye bedwafie ni titiri pa na ekuketo a wonu madua hɔ no no first no se wo bɔ ɛyɛ minority leader se kiku anase wo bɔ ne diana Haruna Idrusu wɔne na ɛba ɛna se wo bɔ ɔpani efense mu ntaka nso din a ɔmse ne mpretwa ehene ono ano no mpretwa hene pa prekope nanso penifo de krata akɔ Ghana mrahye bedwamu a ɔma yɛ nsakyera kakra wɔno mo ɛma sabre de Dr. Cassiel Ato Forson wɔno ɛna aba bedi Haruna Idrusu na de ɛwɔ hɔ ɛna afei ɔpani ba ko ani din ɛne de afense ɛyɛ agbogya wɔno so aba bedi mu ntaka de sɛ ɛyɛ twihwep anase bia mpretwa hene ɛwɔ Ghana mrahye bedwafie mekyerɛ kukito ano wɔno makachi enti na dua yi ɛna Dr. Cassiel Ato Forson wɔno so ne samtwerɛfoɔ atena sɛ abɔ nkɔmɔ sɛ o mani agye mede mu nyina masi sɛ mpanifo nya gidie o mimu sɛ sabre yi adwumadie kɛse wɔ ɔmatimi de ahyɛ me nsa na ba meba no nyɛ sɛ bia pɛsɛ me nkumnya daabi de party na so ma me sɛ me mmara mɛyɔ no ɛno na meba bɛyɔ na ɛno akyi no wɔse watete sɛ baabi hɔ no ma bebrebe ne titiri paa no ɛno ɔmanfoɔ bi a wɔn wɔ sirem ɛna manfoɔ bi wɔn aso asese abra sa appointment we bae no wɔn so wɔn te ase nye yenti dede ni adeɛ ɛna bebre atimi ayɔ na moma yentie doctor ɛyɛ Cassiel Ato Forson na bra wɔne samtwerɛfoɔ kasa no ne nsɛ bi ɔde to dwana fo ne tiri mu pɔ de ɔba abɛyɔ aboa ama NDC amanyɔkuo no so no ne titiri ne ɛyɛ ɛdɔm ketewa no ɔmo tiri mu pɔ nyina no papa no ɛde ato yanim. I'm deeply honored, humbled to have been chosen to lead our gallant NDC minority caucus in Ghana's parliament. I wish to use this opportunity again to thank the leadership of our great NDC party who have placed their trust, confidence in me. I'm also deeply grateful to our colleagues, the rank and file of our great party, the NDC, and the people of Ghana, their profound support and solidarity. I have held fruitful and positive conversation, in fact, frank conversation, with my senior brother, the Honorable Haruna Idrusu. I commended him for his admirable leadership and stewardship when he was granted the opportunity by our great partners. As leader, it will be my duty to represent our collective goals in particular, with an unwavering dedication and most importantly, with high integrity. I have no doubt that with the support of the entire minority caucus in parliament, we shall succeed. Our first responsibility is to unite the caucus, and that will be number one on the agenda. Things of this nature happens, obviously there is the need for us to show leadership, and we will do just that. Most importantly, I will focus the next month to tackle three things. First, I wish to first of all send a message to the MP that the people of Ghana are calling on them to downsize their government, to reflect the mood of the country. You are asking people to forgo their coupons or interest. You are asking the ordinary Ghanaian to sacrifice his payout. And so therefore, if His Excellency the President intends to reshuffle his government, let it be known that we in the NDC will not accept an attempt to increase the size of government. And if the current size of his ministers increase by one, that one person may not receive our cooperation. And in the end, we also wish to assure the people of Ghana that as part of our engagement with the Finance Committee and the Health Committee, we have agreed to do public hearing on the audit of the COVID-19 expenditure. Public hearing beginning on the 7th of February 2023. At that point, we will pay due diligence to the duties given to us as the people of Ghana. We will also embark on a roadshow where we will galvanize the people of Ghana and educate them on the meaning of what this economic crisis is going to take us through. Enkabom ene mahoden eti sabre amaba idie mekura no mene Haruna Idrusu mu nyina beka bom de mente ase mekwa akobisa no ono nso no ma bia so timide boa me ene me mpanifo sabre yaba ne nyina na so timide ba na ebeboa sere be ya wo mu nyina tiri mu po NDC fo ne titiri pa no e wo Ghana mrahye bedwafie no nyina no omo MPC no nyina ebe kom ntoma afo no prekope na o matimi achi gugu no beka so mu go no na mom ye wona nkese pa ne ne wode ko de ma na nado danko akufodo ene MPP aban ne se na nse o matete se enche bi opese bi a woyen sakrae kra ewo wo mo ye fam se ministers ni mu enum se o mo pese se akwampo no MPC na na se ministers no wonum do so dodo to mo hwanum se bi na na akufo ado
wɔbɛte so na mmom sɛ wante so na ɛkyena bi ɔmo da sɔre na mampani na adwene sɛ wayɛ nsakraeɛ bi na mmom baako pempo aba abɛtɔ so ɛma saa ministers na soɔfoɔ no ɔmo namba na kɔ soro ma baako kɔ ana abɛtɔ so asa baako no ɔmfa nhyɛ ne tirim sɛ wɔmo NDC foɔ no a ɔmo Ghana mmarahyɛ badwafie no wɔmo mmoa nipa korɔ no ɔmo ɛdeɛ na abɛka ɔbɛde atom ama no ayɛye dabi da nti ɔpani no nsɛm pii ɛna ɔno nso atumi de ato dwa na deɛ ɛtwa toɔ koraa ɛwɔ Dr. Cassiel Ato Forson ne nsɛm no mu ɛna ɔkyerɛ sɛ ɛbra so sɛ wɔn mu a ɔmo ɛyɛ NDC foɔ Ghana mmarahyɛ badwa mu nyinaa no ɔmo bɛtumi aka ɔmo ntoma pa afoa no biam na sɛ dɛbɛyɛ a baabi ebufu aba no ɛna no sɛ yɛate sɛ se ebi mu forte bi wɔ ha forte bi nso wɔ ha papa no sɛ dabi wɔn nyinaa enyan saa dede yɔ no na ɔmo nka mu. Came here first, thank them obviously for the honor shown us and the confidence that they believe that we are the ones to lead the minority parliament. We have also recognized that the work that they've given to us will require dedication and obviously a lot more than just sitting there. So we have said that we will deliver just that. And then obviously we have agreed with the leadership of our party that beginning from today there will be series of activities that we will be undertaking. The minority caucus will have a maiden meeting with our leadership and the party leadership on Tuesday 31st of January 2023. It is our hope that on that meeting we'll resolve all outstanding concerns, and we also wish to assure our former leaders that this leadership will work with them in good faith. And we know obviously that the Honorable Harun's leadership chopped a lot of successes, and we recognize that all of us are product under his leadership. Honorable Muntaka is a stalwart, and we in this leadership will often defer them as long as decisions are concerned and to seek their input before final decisions will be made. We believe that this team will deliver the NDC a victory from the parliamentary side, and we are determined to just focus shouldn't be on our reshuffle. Focus should be on what we will do as a political party better the lot of the people of Ghana. Abusuafo pene yɛte ne nkan Dr. Cassiel Ato Forson no ɛna mpanifo abɔ ne din sɛ ekukito Ghana mmarahyɛ badwafie no ɔnkɔnkɔda ɔma no na ne korakora no ɛna ɔtwerɛfoɔ pani ɛde ma NDC amenyokuo no ne din ɛne afifi kwati ɔmo nso abɔ mmɔden akɔyɛ meeting kyɛnkyerɛnkyɛ na san hyɛmudeɛ no wɔn a miantum sɛnsɛm twerɛfoɔ mɛtena se bi dabi wɔn ne national executives no nyinaa no ɛna wɔn ka bɔ mu a wɔn hyiaeɛ na bra saa nhyɛmudeɛ no ba na wie sɛ kukuro ɛna nsɛm twerɛfoɔ deɛ biribi abɛwu agye sɛ yɛ ne ba bɛkra yɛ ɛna wɔn ne nsɛm twerɛfoɔ abɔ nkɔmɔ akyerɛkyerɛ mu sɛ wɔn hwɛ ne mu sɛ afa bi a wɔn nte saa reshuffle na amenyokuo na ayɔ no mu no wɔn hwɛ ne mu sɛ Nyankopɔn yɛ adom ahwie be saa bosomi a yɛwɔ mu no ne de twa to abro no bɛka sɛ January 31 no ɔmo bɛ so ɔmo hyia saa afa ne nyinaa no ɔno ɔmo kasa sɛ da bɛyɛ saa hey tobe mentemo ase nyinaa no ɛso ɛbɛtumi atwa. On behalf of the National Democratic Congress, we want to use this opportunity to extend our gratitude to the millions of our followers all over this country for the continued show of faith and support to the leadership of the party. We are here because of them. We've been elected by them and to work on their behalf. We are heartened and gladdened by the fact that they continue to stand firmly behind us as leaders. And they are fully conscious of the fact that we are here for just one thing, to do everything we can to ensure that this political party remains a solid vehicle to be able to deliver its mandate of ensuring that we have a great nation, a great and strong nation. And that's exactly what it is that we are working. Early next week, Tuesday, we'll be having a broader conversation with the caucus, and that conversation is one that would basically confirm the decision that in terms of explaining the way forward, for us as a party, and the best way to be able to make sure we deliver the mandate that will be given to us, a mandate that will ensure the well-being of the people of Ghana come election 2024. Ebusuafo wey aya twerɛfoɔ panini ɛde ma NDC amenyokuo no opani ani din ɛne fifi fiavi kwati Eya tiefoɔ nyina nim sɛ ɛbra NDC amanyokuo ɛde